Kromfutatu amwabia yiniti e VIP bus mu a woka amanfo kwam braka no eko lonjeni hwe sa brantie we se yie se de ba ya nkonkoto na mnam wo kwa kwatena VIP bus bia mu anasa wo kwa kwatena ka bia eko lonjeni mu a hwe nipa wote wonchen ansa ka na tu a atu enkwatena ka bia mu a eko lonjeni wo bra wo hwe nipa wote wonchen hwe sa mfoni we se yie na se ne nso na fatu trim bra wo kwatena ka bia eko lonjeni Peter Paradise Kromfutatu amwapataku no woni o hwani mfoni ni ye na wankwa nkoto na mram bra wo kolonjeni abrantie chituo ka nipa kwam e wokam bra ka no aduru kwantimsi enti se wan hwe samfoni we se ye ansa ne nso a woni muja obeto na mram oye Kromfutatu amwa odi ahim e VIP basim ane kasia e kolonjeni enkran kumase takrade ane tamale dia oya ne se ka na aduru kwantimfi baabi na bia watwene tuo baabi obegina na obetutuo na obeka nipa e wokwam no sa baabi kro no a e hono na ne nkrofo nyina se awo sa busi honom enti se wokwa kwatena ka ni mu a hwe nipa wote wonchen ansa ka ni betu a atu wo hwe nipa wote wonchen na hwe na hu se aya brantie yi a wo hwe sa ni mfoni we se yi a hwe police fo anasa wo pa si form Africa num send this video we se ma nipa bia wo contact so ani nipa bia woni me ne wo Ghana na make sure se sa video we se wonu bia wo Facebook be send bia ma no na mu post mfanto mo wo so ho se de be ya nipa wo wiase amansa nyina be hu a brantie yi a ya kana asemi wo di agro pa e wo Facebook pa enti mo hwe ni yi so send your friend request our Facebook wa make sure say o accept no your friend Peter Paradise hwede ni mu yie pa so send your friend request our Facebook wa make sure say o accept no so o accept ni we say pe o do ho ato amanem woni wo sha ase so woni wo di nkoma make sure say wo man wo fie bia direction ana say o fa wo telephone number e ma no mesre wa ni die mu a wonam sa kwan we say so e di amanfo awu e jo madwapade enti hwe yie send the video we say bi ma wo nua bia woni no na make sure say wo contact de obi ansa beka bi ni nyani free sa Kromfutatu amwa Peter Paradise ne nsam wonam kwan horo bebre so ana ode bokro no agi amanfo kra agi amanfo adwapade hwani mfoni ni yo no ankwan koto na mnam waye Kromfutatu amwapataku a wanhwe ni yi a wani mna ho so no na wato na mnam wo chitu akuma manfo agi amanfo adwapade erepu amanfo ma hwe no wankoto sa Kromfo we say amnam na wanye wani so okwa kwafuru ka bia ekolonjenia you very careful na hwe nipa wato nchen ansa ka na tu abrantie Peter Paradise Kromfutatu amwa wasese na kwan afei die wabawura kasia ekolonjenim wanhwe yi a obeto na mnam masanka bo wasie nkwachiri ma wonua bia o Ghana ne nsanka bi ani wonua bia o wabrochie nsoso ne nsanka bi sadia be ya ye betima dwane afiri sa Kromfutatu amwa Peter Paradise ne nsanka